Asantimasi TV. Yes, so much. Yama, I have for any etiefo akwaba eba Asantimasi TV so. Ene a debia a yareho kesiye ewo Asantimantemu a Tafo ena yegyina many aba ohima M0rtuary charity ni nyina ne se ene ena yena na ene yena ema menom ye ofa no a mansunti enfie bebre wo ya odihye fridge ene ena openso ohini nyansafo ki Solomon esiesi asem no ama bibia to ama ne enipa maako dunsia ye domagu mpamu a ye deda wo mu na fei akokora na ya nom sikasa ene kru ya enti na de ye gina ha na se eye ni brekese pa charity asem say what be that Mpacho minti bi da ejabo me ankasa agi minsem in fact me beduru akra na em won sa enipa ba ko 16 na omu nyina edo magu mpam a omu nyina edo magu mpam a ye ba be ye omu yiye ayi kase pa wura ho anya asem keto akra ejabo question busa no msi wo hunu bi da mi hu bi da ejabo ene no first time na me first time se wo yakola ejabo mi hu bi da ye de hunu enche na abuakwa Roman Fonso Kadum Kunyan Kwanshia Nipa Bibri and also every day down say ya Antinano Yako Amamre Mo Ubebusa say Edienti Okran come here and Kabusa say na Edientina Umu Egumpemsi Nankam here Kwaso Busa such say sebio accident si na ye kan omo bom koye omo masberry ade ai no nko na we de e ya ahemfo enti de me nwanwa aka me mebisa wajabo ne se ahemfo ye kan omo bom sei de e ye di entia de atia ne se asante yamamre ne yamane ye ntontene opemso otikokko so otikrawri ni drawri abaso akonwa no esi ho no akonwa asante dia no akonya abrofo kura ni bere no se ye de count tamwa oni tumi enti manson by Tafo ahemfie manson si ha ema emunsem pi ema ade no nya sanketoa entambem na ontumi tieti antam so ye kan tamwa entam kese bi na eda emu no so ama yentimi ensie wo mo asa time mo wi on entam ye baako entam kese baako pe otumfo ntam asante otumfo ntam na entam kese de aka bia nya ntam kese enti we ne entam kese na wo ka edigu abusiane so dize kantam kese gu abusiane so a se wunye mu ade a ontimi nya bibia na chese 5 10 20 15 years kra na emu ne beda akopum se entam na ya kan ombe ye ho ade no mo ye free so na ya nya ho ade anyi ntam na free so na wo pepere ho kosi ade ne besi ana me sure se asante ontimi tieti asante ntam so otumfo ntam kese wo betuma fechira kosie wa ontimi na kaka be bone amane abeto okra ontimi dabi ye kantam kese de a ye wontam bi obeka wo betuma ye bad otumfo ntam kese de ye kan ontimi nya ho hwe so what you say ya se ja bo we kire se asante wade na otumfo so onya henketwa se obeka ntam a emu betumi ada ho from 2005 ebesi na 2022 de me ho adwiri me otumfo ntam nya ntam ketwa kra anyo ono nko efunu bia bro ye hwe opani aka kwajo 5th November 2007 ana edene owuye ye hwe opani Richard Bediako 13th September 2019 ana owuye opani Kwame Ntim 25th March 2020 ana owuye Tafo Abuna Busi Apani Kwaku Obo 10 September 2007 and now also owuye Oba Penny Nana Jamfia and also 25th April 2001 as one day the enchai Nana Free 2013 Oba Penny Amamenu 208 Oba Penny Kwabrani and also
205 and on so free mu and owura ayi Joyce Kofo on also ye 2012 edoso samo ahwefo hwe ni a yi achi wo banner na ebo ho no a nipadom no na ewo banner na chi a wo hwe no enne no eye asem a ebisi ya che na ya bakwase nkese pa tina oboba sempremu menimi nua ba M0rtuary charity ya de emunsam ebremu na ya ba bedu ha sede ya kama mu otie na wo hwe no ye bewuram na babia emundida ene no ma ekoso efa amamra osese ye amane ye sese ye nyina no ye ni nyina bre wa Santimaso TV so oboba sempremu ni ye twan ho aba de akare ba be kam ho
abusuafo ma mu nyina makwa baba Santeman so TV ene ye da ponda kese e wo Tafo e wa Santeman ntam mu ene na ahemfo baako beye edunson ene yɛde ɔmo nyina gu mpam a yɛba bɛyɛ ɔmo yi kɛseɛ na yɛnkɔne na ɔpanyini a ɔno so yɛ abusua panyini wɔ ayemfo no bi abusua mu nkɔnkɔ twetwe nkɔmɔ na ɔma yɛ abakɔsɛm a ɛtaa saa adeɛ wɔ yɛakyi ɔpanyin mu akɔ baba asante na we de ebebisa kakra sɛ abakɔsɛm bɛn ne tai saa adeɛ wɔ yɛakyi sɛ ahemfo ewu na yɛde ɔmo gu hɔ sɛ ɛda bi sei ɛna yɛbɛsie wɔ mo aguna for ana kwe eya omodia na abakosam ne say maame no kro say oba chichi Tafo kro oye the friend not a bang actually and I just say I na konya for woman ne Crawford so me nyina wu a yensi o ma se enti onu ne Crawford a ofa I say hormona omu ewu a yensi o enti abre panino Tafo hene no wo wu ya no ana yade buwadu kodo no akoto adakam abamu hono na yesie no ani yade ofofo hye na hye kuro na ne ba ne se kuro no obo se wamo akotono kuro Tafo kuro no ama aguna asunumaso ana kuro mi afọ se wamo mpene ento wamo twima so for so many years ana otumfo opokuware onu na maame sa maame ohini a osisui dabi ya mo ponko okay ya bo ponko na wuye ana omoma obedi akonya yi nti obedi akonya no ana kromi afọ se no amompene no ho ya mo aponko ne ho ese ana ho enti ane na twia for so many years na pokuware wuye ana ya ai pokuware wuye no ana mo twi manso sa no mo twi manso no so anya yie enti ai o say na again from pom yes see on it so no ana o ne kan ya o mo twi ya na fe de ai na again from pom han obedi akonya no omu yi ni fira akonya no so no de akonya no ma papa no ana obedi akonya no so no wonu wadi akonya no ta nana frempon agin frempon di akonya no ana kromia no so kromia ni bi so wonu so ekodi akonya no wedi akonya no ano wase o maame no o maame ya de hie obedi akonya ne se o maame ya de hie okuro yi dabi maame bi e wo kuro mi ase oye obi hu na oti kuro yi mu
ana abranche no maame no wuye no ana mo se o maame se ma ne medi ye medi akonya ne dia ye medi akonya ne dia ene Normally, injunction. Ato so our otunfo otunfo injunction to efunu no so e wo otunfo pokuware a watwa mu kono otunfo se tutu de watwa mu kono ansana de otisu ana se omo so omo ampene maame no emedi emeda ebam ha ya ebam ha dia ana ne omo mpene ana otunfo pokuware asam ne da ho saa ai osetutu otunfo osetutu a o sesi a ana obetina ho saa ana fe de omo ana otunfo hunu sa osetutu ase yabi ni omo yam ayi no anya na kwan no ana anuti na ma omo injunction omo de to so da no ena ma funu a subsequent funu e ba nyina no ye do omo nyina gu wa ye ntimi si o so omo ntimi nko omo yatum ti aban ne yatum a eni ti ama funu no gu o otunfo osetutu aha ye opem so enti afede omo ya na afede omo atwe ena osetutu hunu se dabi otunfo osetutu si dabi nia nkrofo no ka no anya na kwa so enti eye nne de na enne no opem so amakwan ni omo ija omo nyina ana osetutu afede wama ya wama kwanse ye mesie ya deshi ndisa wama beda abeda nyentia ma omo achere ya afena ene yebeda se woni wagibra na ne atwetwe nko enti na chese wo hwe ya na chese eye injunction a eye otunfo se tutu bra bi atwam odoto so se omma omunsie yie kire se maame bi a opagya no wo kromu ase ono nso ye de hye anti wo wuye ne ma no so mbesie no e wa aban mu na yese wonya de hye a yensie wo aban mu enti ya anti ase ama yensie no ekoye ntokwa e wo youth ni ntam enti ma nam so mo de injunction to funu no so enti from sabre 2005 e de banyina efunu bia ye adishi funu bia obi owuye bia oye de hye bia no ya to ban mu yensie ni panti sa wo hwa ne na e da ponda kase a ye bia tum e otumfo se tutu la second opem so e bia tum se ene de ye wow de hye wo mbia no obetimi aba na akwa kosie no ye da mas
Master call. Radio. Naima ba. Naima. Kada ona utimi order. That's a kakra. Osu. Dala maya. Dada we. Katriko. Dada we. Chawo mabie. Abadomi ma. Chawo mabie. Tafo ima. Dada ho mabie. Dada ho mabie. Dada ho mabie. Dada ho. Why na bo? Mane kwai. Honi. Obi adakura. Papa. Akonya ni da ya wodi ya uso ya furu da ya wodi. Wodi sabre firi nya me so me fa ne ha. Na na obi adakura no de ne sabre na. Mo abadomi ma di wachi de. He, ensha form hwesoro ko a. Na me ba to abodo de agu so. Bo. Kanu se kakra no wabo. Eno uso dodo. Na ya mmabo. Ah. Ana so wasu. Ana enwumre obesu ache. Ne ya so kwa. Ayi so kwa dadu. Ya yo mi ma so yi mai. Ya da masina na mo kwa ba. Esimina so. Mi juho. Ayamea. Mi sisi achi abro nya. Asante Mansi TV. Yes, somos.